semina Sompa de Abama Sompa FM Ema Ketiapa Sompa TV Emelitie Sompa TV Sompa FM Oh, wisdom ni litie Sompa FM he Sompa TV. Nsia Ghana de share ye mamunyina mu ache mama kwaba Sompa 106.5 FM Accra and afa Sompa TV so na wo hye yen ene eyo ofosi obusome ne da etoso 9 afempino ne aduonu ensie monti ene date no hwe a eye 4/4/2026 and /2026 eye Easter no a ena eja yegusu a yedie ensem a homachi yensam twerefo eti wo mugu mu wo mukutire ne nyina egu mfidie so osemfo pani ato ne bo asem wa yidie ditie ene yesi adwa yede baba sum se Sompa na na ka ejesi no osia bremu ekase hyane so se ensem no efri Sompa 106.5 FM atena yekase mu ewo nkran Watermelon Street so ewo domino ebrikro yi a asante emantamo Sompa TV ne so eje ne ho sakire me na awoto sada ena Sompa 93.1 Kumasi so oti yenka Ayiko FM 100.9 so oti yenka wo so Adamfopo Radio Butu Paris France abochimemu Sakwa aya Sompa 101.1 Takrade ya Sompa 103.3 Tachimani ya Sompa 106.1 Sunyani ya Sompa 98.9 Enkranza ya Sompa 90.7 ena Fidoma aya Sompa 101.3 Mankesimne ne nkwado aya Kingdom 106.1 afa yenuanu amubutu Keneshi market ho nyina ne areas no mutie wo Kenesh Urban Radio Doma FM 100.7 Doma hinkuro wo muso FB udi koda no wo tie nka efiri so a aya Sompa 106.5 FM Accra YouTube no yedemu live aya Sompa FM live Facebook no Augustine Bema Tenten watwa yen abeto entertain fidie no so aya Sompa 106.5 FM Accra no a like page na shama foforo so nya bia hwe wo adwenkyere bia wo de ato ho no mabri ba mu ebebɔkyiri www.sompaonline.com website ya yesemofo panini owura tabo atia da ma wakutire nsam nyina potokasa mu brofo afoforo bi ka ho odi agu no obetumi akɔkenkan bi hyane so sensam no na na KJC Company Limited no na di adansie ne ma papa aso yasene ti afi na obesi dan wasi aduru ba bi ope moso ope de keka ka ho ni nyina na KJC ene yekanfo di ama 2074 ye twani ti afre ni T74 enkane dido ene aye na abefo kwan so no akope bi na busi mu system no ama yade adwane namro mu mirika ewe nipadua ne so Endpoint Homeopathy Clinic yani ye hyase de homeopathy ma baby ngengen na kyese de twin fertility ase afri nipadua no so yade bia homeopathy kwan ene ye de esa oye kache Leicester Company Limited say yes toothpaste ene ne brush abadwa so aya na wapebi ena no pay ensamo a yadidi wontoa no ne animo bi ene Ghana mampani ade gufre de ensama magana fo na wo se emfa ho ne hawa yedem enya de ebeka hoda se tie bia se de owu achi wuso de wo ho no sada na yebesan so asode free ye hawo mu Kratsa every ho teaching hospital abana empanifo esinsembi ewo Easter yimo edi ensamo a Presiding member Abatwanka womokoto amanse South ekwowie ya amfo no ekodana de foforo de adea ye de brewa no pay empanifo ene nananom atena konwa wanom eben denyase na afe ntonton yakurum wanom kase kire mu se bibia bo wanom pa se de teteba no sese no abo my Ghana no ne nyina mu nsam yensam twerefo ato amane awuhwe wi a obekwa manone na no nso de sese de ne nam ho apaso pa ya America Mampani Trump say Iran nya hodin nyina no won fa nhwe bia worbehye America mampani dada Barack Hussein Obama
abusuan 70 bi ka yenim ho ena no pay yesini koso besepani kwena hahai yetasene banyansafo eni banimdifo empenisi akokɔ bi de ohoi ya no anim adeche ye na so brene brano no wotie free onini ano midin ABENA BADU ADEPA KWOFIE menembra triple AMI AGYA APPIAH APAM DADAA abusuya yenye brena ensem no ne sere na basa yentutum fama live e wo SOMPA TV so sabre kro na radio stations ni nyina da won say kan yen say uko YouTube SOMPA FM live Facebook no and also SOMPA 106.5 FM Accra enura ena na yefie da kron Judas odemfia no ya na eno no enye kron no na emom eye owo mu de ye beka say enye kura enye Romans 16:16 de ne bia wode yi ye na je nkwa Kristo mai ene da nsafo pi ene timihia wonom asafo ma na womo de saa enepai esa che womo kyerɛkyerɛ womo kaka womo se emfa ho ne se de abrabɔ no akwa koduru kura womo nsam womo mpaje wani ne wohwe cross no esan se womo agye nkwa bi aba be wudi ama wonom fa ho die na eno na Ghana hanso no se uduru Independence Square na enya asam ketwa adwabɔ kese ekoso mampani His Excellency John Dramani Mahama Ghana mampani ekasa wase na enu na no wo se Ghana fo nyina se si ya yewo mu no ye Yesu wo se ya se ne so na hawa ye namu nyina danso no yemma ento ya adwene mu se enya de a eka ho anasa yetena ho se de enkwagye wo ho na fa ahudi wo ho no sada ena yenso ye hawu ya yedemu sesi ye betimi apetre na yefiri wo ka ede a kire se betimi abamu saade a ene na sade owuma ye ne bone a wo se yentena se matene ne no ye hia adwene mo mfoforo ye beboa ma oguso reset no yenso be reset adwene no ne nafa na boa ama nkunimudi a ye hwe ede ama ye daache no yensa atumi aka wo mo bibia Yesu na ma ne hunu da ede twi ye yawo ye ka ne yehia ni nyina ya be ne dia yedemu ene nema boa ayedene bra nema eso atete sisi ya Strait of Hormuz eho ayire pampe yama sisi enso petroleum nema nyina ekosora sachet water kura sanso akosoro bi no ni nyina enka ho chene becha ebetwam Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama de nura wode som Ghana de hye East Afofie mu ene no na Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama de ne de ebawie ye no na empanifo a wo mo sudi wo mo dwuma ewo ho teaching hospital wonom so ede krata aba na wo mo enkrata mu ensem eni wo mo se de Yesu Kristo oja na hini bonfrete to wonom na obefa akwate bia to de ho som ya bro no akora ba ko a wo mo kirem se be na nsa no wontwetwi ni se ekwo bai se bi empanifo mo animu antosuo pa ba te ni kankan edi gu bare ma wanya bone da so ni nyina no adehia wonom ewo ho teaching hospital same we eye ade a ewo se ekire bia koye odo ene se ubetumi ayetema ade ama nua sanse de na wo senka yen enipa dasani ye famu ni nyina no ena berema Yesu Kristo obefa akwate bia to ne ho so a wo fa ni nyina mu ntinke nei ewo se ye nyina edo ye ho ewo se yetina yetimi ye bibia ebom wo bi entumi enko ya de fentia ne nyonko nko wiase ye kora nkase me winni me ye wa ye France mpaboa na akoye nsempim na empanifo akire mu se de wo mo nso wo mo de ma adehye Easter yi enie wo mo se wo mo offices yahodo ana se wo mo unity yahodo no no ewo ho teaching hospital ni nyina no Easter ya yedi wo mo run 24/7 ahomache obekwa nurse fo doctor fo ho mo ye adwuma OPD afei upie mo ewo emergency unit yahodo a wamo department ni nyina no Easter ya yedi temare we ho teaching hospital wamo kiremu se wamo ye adwuma a wamo nkomani enguso wamo ka kire wamo empanimfo a wamo no wamo ye adwuma nyina ese wamo etimi nusuo entwen wope na sede yedi Easter won peso wamo somsompa no sede sompa yesumi enunti ena wonom eye ne sei na enso ho a ye wie Easter no kro bekoso a atoamu saa sanse Yesu Kristo wabeda ne oguama wawu
ede amayen empanimfo ese wɔn ba ɛyɛ ho teaching hospital bɛgye ayɛ ahye no sisie no wɔnom ɛdam ase bibia ni a moma masonte obi wɔ hɔ no mu a wɔba na yɛka kyɛnse bi adase fa ho bɛkyerɛ ɔkɔ mabio enti no mo ka kyerɛ saafo no nyinaa sɛ wɔn wɔ hɔ wɔn ɛyɛ adwuma afei wɔn ni wɔn di kasubo mu kakra no ni nyinaa no wɔn aka mo ho nsɛm ɛwɔ mu a wɔn kyerɛ sɛ wɔn ma mo happy Easter. A nurse for a doctor for cleaners wo we adwuma ewo ho teaching hospital nyina no empenim for se wo mo mama happy Easter na mo ya de mo adwuma so ani ya mo ne wo mo egusu a wo mo eye adwuma krata ni nyina mu no e na wo mo atintim a kire mu se de ye hye ayarehye mapa ewo mayim ama adehye so enya bibia tumi akoyie wo mo yade a wo no beba me ya hye wo mo atɔ wo mo no eno ena wo mo eye no afa ho kratai opania ne nsa ehyasie eye chief executive officer edema ho teaching hospital Dr. Hinterman KK Mbro wono ena ne nsa ehye kratai ase abusua ma yenko amanse afa ho baabi na amanse anafo ena medura ewa asante mantemu we de ba abedu mabobo ano pe na wo ma sambere no kwa asetena se wo mo kwa akoto aba na eja wayi de wono ena behye takra wo jema na se obeye wo mo tenene e wo badwafie ho chese e hono nka be kasa wo mo speaker one presiding member wo mo kwa asetena no we ye de etoso mienu ba ko no mo ko ye amfa e chi wo mo sa ko bio eno nso wo mo koto ya sada na ade ne kokko ye na honorable Augustine Fosu Asamoah na efe honorable Eduedamo wo mo ne gina yi ndi eto aba ne wie na honorable Augustine Fosu Asamoah wonya emanu mudu nkono na efe honorable Eduedamo nso anya emu dunwotwe na mienu ama ndi ekwowie no de nkaese wo mo ede nya simple majority no entimi amba musa enti na akoba se je wo mo san hwe da foforo wenu na ye de etoso mienu na abusua wo mo keka de ekwoso pa nyina echi a still wo mo to ya amfo no ekwowie na abankrache ye wo amanse anafo honorable Benjamin Mafo ebe chese presiding member ne hunya pa wa assembly se koba se wo mu ye enne beboa ma wo mu dwumadi etimi akwa wano enti se bibi se ekoso na assembly ni ba kopempo etumu a etumi kuti adwuma no na bra wo kasa no na Ebenezer Usu ansa wogina ne nchempe enti wo fa bi edemaye you follow assembly no standing orders and I day to abano. This is not the first time against Mason Quanta is serious so at the end of the day no call it's meaning before Kasama the Toma and Boko. Say the next meeting we have possibly we are going to have our yes, I bet you going to have purchases only presiding member into me general assembly into the but I hope say next meeting possibly we are going to on the surface no who say omoto na NDC and other dynamics so we also say this free ha presiding so san ko free ho whole lot enti na odi ntira abusua se Sompa TV na wo hwe a freunia na kan chere so ono nso mfanto na wo hwe bi na amanse sa to ma batro no aba TV so na ewie assembly members for nso kura no kan de ntia ekokoye sa na so abatro komisa ya wono ene hwe bibia so no ama enefu aduachi wo mo nkonsa nkodwendwe wo hono won samra bio emetro aba na de members no wo mo nso kan yini the gabre the have pa because o check buy ya assembly na ncha ti say nyen no ya bad this have bia e no fi assembly ne sika say assembly no so yini sika bia ho no ma ye de empo run it we na ba de do how ka say pa na abda assembly this no empire ye bon say ye be ban e bitimi e ye presiding member na nim say the tea bia no members no ye be di ho nkomo wetin gabre pa very disappointed because when they are energy you to na ya so say meeting dey say the way e bitimi asun district no you na abana sa the cycle drive 10 days and san and we chin ya pedasa so aba ba ben get ni pm na we do dey and activities be also no assembly bank if you say e dia no I said yes here never fire yeah so we say we limit here but our members be over to month me ama me person members no month me ama no mo ba so me say e ko fie zum ko ye homework na be ya bitimi enya presiding member France we na say ye be Boama district afa no ntuma na me nim say bi e be kodisi because district ni nyina ye chichire at ko ba say ye to aba na
na yenya ba say district no puntu e ba funti e bon pa say ye homework ne na exam ye ba bi. And the assembly members kwakwa ye homework na omo asamba enafu adu achi na yewra Eric Anane ya wono eye eho nyina batro komisa ene na nkrofo te se wura awudi ya yamo a wo mo bewe ya still amfo no wo masa ede won krata ababiu abama wono mato se de be ya wo benya de obeboa won ama assembly ne dwumadie akọwa no wano ebedezo wusu ansa ene to asemi bai abusia empenise entatia ebetwe su ayema bi so yafa seda no emma nana KGC company limited the koba sempremo no bema won sinso masa no ham wono no hyase ton adansie niema de ye papa ewo manmu akyere yie entino abasobo bebre na ene wanya entina afi na abeto asase wata asase ne dada ebi adan no kora wahyase watwa foundation anabi adu lento mesrawo eho akade ni nyina no kona na KGC ho wate cement apapa na do ede bo dan so apapa nsate akwa baako ekosi ansate akwa besa hanum de womodi bo Yesu Kristo asenua mu nyina no ebi wo honom achesa kase atenten no ni nyina na do ani bi na KGC ubenya bi e wona kache enchanse no so de ede bo dan so no eframa jampantru du befa ensu anu ode ne beto still strong emumumo ntokuro ema nkofa ufie enchanse nyina nkoso nsu e wo dem na KGC company limited se yen kanche se upe eye roofing sheet no a uba na kache a ni nyina no papa ne bi ene ede ebema wo na upe building wires na binding wires ni nyina bi ho plywood ahodo ni nyina bi ho ade bia ya kande ema wodan eti apostle waterpa no na KGC company limited wasi yen kanche se unya ba na kache a free consultation wade be ma free enkrobata no dunsia net se mantam dunsia ni nyina no ye wo ba bia enkran kumase monyi mai na monfrem penifo 0204 355 040 0204 355 040 na KGC company limited enyo so 20 na 74 ebi mu twani tia frenity 74 kan ye na nanum dido na wonom ehyemi ye nom na yanyini ache abrewa poso obehia no na se kan da niti no na mafu kwan so no wokona ne ho aden na ye ma yade agaba ewo nipadua no so ene ewu ni breni adaje wo so de ahomache ebe fia na du nondu enti no panifo akeka no hini no ta hahama edi abom ene edi DSC asom ya tonton ewodwa so ukobia ya yeton aduro bia pharmaceutical shops no ana over the counter mesho eye T74 na wapebi aduro yi wonum atese wonum nsuo yene a yempa aduro anwuno no ye die ni o yene se ye tisi so na no a anopa bubobi ye koba anwumre ye beda ne ye san bubobi eno a ena edi ehu afofie nkakra nkra na empani se akwada wanya finhia dumienu num bi wo ye ba pemfo ana ba wo ma akwada no fa ye sere wo nka ho we ye yene die ni bia entini ye ne nkokora ne nyina yate agus upeni do so pom watu a okeshi draglin ye de akoguo e won kran ha Kumase Ashtown kolena kreba ho ye de akwakoguo se chapo yade bia menkase ma mo yade so me se yade bia mesrawo e ye droyi e na eboa dokota e de watu aduro sukura mesrawo betumi afa aka ho we ne enchiri hwe e ma ne 0246 073 498 and 0501 628 931 20 na 74 T75 ya no PB Leicester Company Limited yani ade ya toothpaste ne brush ya badwa so na ya toothpaste no ya waheba wano ho se ebia wose no aya na emoja bi efifrase banka krankra enka wanu mu pa ukasa gu obi so a no ope ba bi ni nti akohye meso ya no ope Yas herbal toothpaste ibi na beboa ate wanu ama wose na se moja ni nyina ne nka wanka wani nyina no eyi ye wotota ka wo ho no mu ano no eboa ama wose no anya hoden ama wose no so atimi afira hoden mu akwa hoden mu enuonyam akwa enuonyam eno no ya so ta ka no ukodwa so a no ope bi na aboawo ama osene so etimi edimo afei ye wo tooth whitening eno no be ma asia pa fita Yas ene de aba ya dwene mo se no ese no ewo mu se bi wo ha ne de ne yellow de nanso no yellow no bon se yakoye ne ho brown bisa no unya Yas whitening ni bia ebeboa ama se ye yellow na ya ama aye yellow a efe
we be say yellow we de efe mesra wunya Yas toothpaste whitening one ni bi ebeboa wo na de wo de ye whiten so aboa ma se na fita ehun hia so be ko ba bi se mba be titi whitening ya ba ju sika kwa wunya we ni bi no ano no na wo na wo sene no ye wo Yas brush wo dwa so a eno no ano nya dene ewura corners o cavity upon cavity eyi ni nyina ase ema onu mu da hotimi twu katrema no so Yas Leicester Company Limited ne dia ba dwa so uko dwa so a Yas toothpaste ene ne brush de ma bobosui nu apebi na boa wo mpanimfo se upeni do so promo etu a frɛ emeya me beboboi enkran mo frɛ 0501 619 588 0501 619 588 afei kuma asefo so frɛ ewo 0501 390 338 na Yas for Leicester Company Limited ya so Endpoint Homeopathy ya ne hyase de homeopathy etu yade ase wo manyim entini infertility no mo pa wache ema ne mema ne nyina no Endpoint ena wose oba ya kachi sanse de homeopathy kwan so ebe wanya baby nga ato na so stroke ya nwedweye no empanimfo se homeopathy kwan so ya di tu ase afri ni padua no so na empanimfo se yanka nkere mo se bia wodi hye bi enya stroke ya nwedweye bia ye be fie abehye no ama ne ho ato no unya ne babia Endpoint Homeopathy Clinic ne yakanfo de amawo yade bia patcho fabra yakache prostate awodo wa mememo me patcho ye betu ase premature ejaculation wodi bo ani no wada wodi bo ani na wada bra patcho ya no ye steady ko Endpoint na yentumi mu a etimi ekose nanim na timi titi bidi na edi na efa no osabo ho sensam ene u kidney no ho sensam no Endpoint fani nyina ekoda na boboa no na womo emoa wo upe womo ekira kwan ya kuma ase ye wo kronom aboahia me patcho ahenema kokoben we ye kronom aboahia ubehu yen ewo kumase ena afei shall signboard enkran hanom spinters quantum pon so yebutu wa yedi edwuma je emei physiotherapy no ene massage ni nyina no ekoso ewo ya nakache emane 0244 867 068 ana 0274 234321 Endpoint Homeopathy wanam ema na media ma yetwa ensam no so ewo nsam foforo Nana akwasi num ya wodi kan waye ohene foforo ayede no esi adwaso ewodenya aseman traditional area ye no no ewo bekwa mesininim na opiemo ewodenya aseman a wanum kiremu se oye ntoto ye hene entini yede nasi akonwaso foforo kora na ebra mpanimfo ede ne tusi adwaso wieye na woso afenemu esuaye ebo ne din ayede ma no na akwasi num ya wodi kan ena wo ka kire mpanimfo ese obehwa se opani kase a wono obeto na konwa so se wo ye hen kase e wodenya ase traditional area no na akosa yadom ya wotoso mieno wane ne bebo adwuma bom esase wo ye ni panini wo ka asem bia wo betie bibia ni obedi kan akonsolte no ansa na wotimi edi bibia aba ne mom obehwe se enwumasua ahonidie ene bambo ho nsam ene apomode ho nsam no ebetumi afa adehye no etimi akọ eye enwonyamo esanse se wuni ahoɔden a bibia enkoyie bambɔ so nsam enye ye ewo kromu a mo akora no moda mo ani nkumu ada eba no security ho nsensam no ani nyina so be ye nwumasua nso wose eda na bem ewo abra ye nsam twreni ba wabeidu ebopini ho no ne twetwe nkomo yi enu achi no ahemfu bi a wonom so ewo eyem potam ho meche de nya aseman wo mo ne ba wabeidu etwetwe sa nkomo yi ayi abele pese yibenye afiri no ho se kuri wantwi wo kuri ntime ho ase owa beka ye nyina ya bom ama ya baako eto so bie we ba be ye no chidom hene afutu esesa me di mana na ese otie me ema ye di bokuri ho ba me ni na ebadwene ansa na kodu oman hene ni ayi ni je esesa kan kan eye denya se man hene baba na basole eye me se me ni se o ma na nkwame abode na emi fi ho no ma yesu se eye fi na ekui empuntu ni denya se a omoa denya se mampeni na onfam puntu ma ya wonyanya ahikera so ai ye bo se obobu amaku obo na nanu amaku atu no fa onwa nkwa mpese iti fa de ebiase atie se kuri dom a abana chido obama dom so hu say yes nana so go kuri empanifo wanom ekasa yeyi ohin popro ya wono yede na si adwaso ewo
eye denya se onkoye ntoto ye hene na chese uhwemu a wo hen kase a wodo wo denya ase traditional council no na akosa yi adom ya wotoso mienu no wokobo na chi dom na omanya wonu mu bu no wo matimi abu abom enti na wote ne edi kan wo kire se baba ye ni chi dom hene enti ne bia ye bi be friend chi dom hene bia ye bi nso e be friend ntoto ye hene na akwasi nnum ye odi kan wone na himfu bia wo mo e wo nase na wo mo ne yensem training ba wa beidu edi nkomo yi we efri be kwai mesinim wasante mantamo na ba wa beidu yensem training eto some yen abusia ma remfi se enam de ekoso enyina no obi na aso asene na ebo aboboa no na unimu se yebekwa amano ne ansa na yebekwa amano ne no ma yenna yehutia wamra yenya ba yedede aka ebeto aso TV Emma Aketiapa. Enokre Emma Aketiapa pa mpabusa ye kwa amanone na America mamu ne yeko. Na America mampani Donald Trump na wasanso akasa biewi. Wose de ekoso a ene Iranfo anya ahoden a woto ana wo mo ato. Israel so mu kura no wo mo so to ana wo mo ato timito to kura ma eko afoforo nso kura ho. Ya se wo kase wo mu se baabi adu no. Wo ma ba fo munti wo beje bibie mu a still no wo san ka se yenyanya mu waja ide yenya ntokotwan wo so we nyina wo mfa nse ba bia kane America mampani Barack Hussein Obama wo no na hihye wo mo etumi sade 1.7 billion e de so wo mo asere e ma wo mbenya na agina so a ene wo mo ho ayeden sa no. Obama gave them $1.7 billion in cash, green cash. Took it out of banks from Virginia, D.C., and Maryland, all the cash they had. He flew it by airplanes in an attempt to buy their respect and loyalty, but it didn't work. And no, America mampeni Donald Trump, and wabodi intia. Iran for why day, ya only in the near brain said, Obabo a hokura for 2 more sayako. Say yede ebo kabo ho epa ansa na wo monyeja the friend stone age no isan say sa 1.7 billion US dollars yi e ka ho bi pa na wo modu be wo modura ene wo ka no wo monso aka na no so ne yegina ne yede kase no aba na wiye na emom say afe na waso afidie no a de yedi kan e de bre wo no bi ene say Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama say how bia ni wa ebetimi antena ho akwa akosida de enamunne no ye befirim na ye firim a na egu Friday mu ene wode sansemi atudwa na sada na ho teaching hospital penny for the Krataba say Easter yi wo mama ayafo ni wo mu a wo mu no mu di dwuma afi wo mu staffs nyina happy Easter no mo ka kira adihye nyina chichi ni benche yese wo mu ye adwuma Easter yi 24/7 wo mu nko mani nguso no wo mada enti no ho dodo e bia Easter yi wuko Easter convention ba ye no wakodi dia men hangover show aya no aba wo mbehwe Abatwa bikoso ewa amansi anafo nanka omukoyi won preside member wo makompiri no amfoi sese abatwa komisa hye na duntem wo monsamra na DC atu wo mofo hia se wo se wo msaka preside member yeko asante emantemu bekwa mesinim ekroba kwa no ne denya aseman empanifo akire mu se wo masi ohene a wono woba ya ntoto ye hene ewo afa honom na akwasi num ya wo di kan ena bawa bedu ede ne ho nsem eba ya wo kire mu se wono ahenkase ya wote adwaso ewo denya ase traditional area na akwasi yi adom ya woto so mienu wone no ebeka wontam asiani na wo mo abu oman no ama oman no so efenwonyam akwadonyam abusuan na nsem ni bi eka yenim ho Donald Trump nso dia wode ebaye se Obama na hyekire 1.7 million US dollars ene kwahye kire ma se nyema ekwane de ese no wope ba bi di bia kwa kwahye ene yedi ni nyina esum wei
Shana Susa Nana KJC Company Limited, the Koba Sempremo no, when a dear Densi saw Yasene, a Fay 2074, T74, one also a Kahu Ebi, a boy Bamba, Leicester Company Limited, one of the Yas toothpaste and then a brush, at the Abed Jasso Ya, woman saw Yasene Ebi, and point homeopathy clinic, a young alcohol, Aquashaw Hon ya dear, stroking your year, and a prostitutes and some Ninano, one number to me abwa, and send me a free sompa. 106.5 FM across one. A general such a mina was on Timantamu Yabatino, Sompa 93.1 Kumasi, Ayuko FM 100.9, Adamfopa Radio Butu Paris, France Abrichime Muamo FAB, Takwa Sompa 101.1, Takrade Sompa 103.3, Tachiman Sompa 106.1, Obapa Systematic Pressy, Ena Afe, or Sofmami or Tutu, the shooting shooter woman, Yamamunina happy Easter. Afe, Sunyane so happy Easter, Sompa Fuenina, Yamamunina happy Easter. Sunyane 98.9, Kranza 90.7, and Afe Doma Aye 101.3. Mankasimnen Quado Aye Kingdom 106.1. Upimo Ewa Kenish Eban Radio, almost FAB. Doma 100.7, Doma Hinkuru, Womo FAB. YouTube no near Demu Live, Sompa FM. Afe Sada and Facebook near Sompa 106.5 FM. Accra, Yadamunina Masi, Augustine Pejayan. Since time video so Emma Wunya be www.sompaonline.com. A website here. Yes, some for penny ratabwati dama. We could and semi in Apatoka some brofa for be kahum. What dear go one mobit me ako. Aqua king can be. Shano says some parts even so. Yet the moon live ya when ye be a share a free chichin bench ye. And ye best we. Ya sorry so na sana no. Birthdays from Kobe ewo ya paso ye nua ba ko no ya woto nkra efri atoye etifido emanta musum yen Western North region wodi na woda osomafo kwame owusu tikese wodi ni juma ewo eye Liberty FM ye no ewo sehwiyo so wasanso to nkra eson sompa 106.5 FM entine ene osomafo kwame owusu tikese ewa woda nyankopon enhirawo wanya wo kese when you fra domo kwa domo ebra ye di Easter mu niema panyina kwame nyankopon fa no wate na oma onyini meye panimpa dache na dache oba ye president ekora ajai enya asem ketua ebe fata opa entine sompa fraternity ni nyina no ye ma happy birthday nyankopon enhirawo ebusua ye so ena ye gina na nosia bremu kase a ye to di na KJC nosia bremu kase no ye di ni nyina esi Augustine na di eko social media no so nyakopon enhirawo afei wa woji brani adaje eti yen ehwe yen no ye ma munyina happy Easter nyakopon enhira munyina medin ABENA BADU ADEPA KWOFIE menembra triple man AGYA APPIAH APAM DADAA Sompa Takwa Techimai Kumase enkran babia gidi awa ya de 12 so